Matthew Asempa T9. Ana honhom de Yesu ko sira so se obonsam nkoso no hwe. Na odi muyada adaduanan awia ne anadwo no akire no ekom de no. Na osohwefo no ba ne nkyɛn bɛse no se woni Nyankopɔn ba no a asa na aboyi na ne pan. Na obua se watwere se enye pan no nko na onipa nam so betena se na sem biara efiri Nyankopɔn anum so. Ana obonsam de no ko kru kronkron no mu na ode no kogina asofie na tifi na ose no se woni Nyankopɔn ba no a to hu twene fom na watwere se onti obɛhyɛ n'abɔfoɔ na wabesoa wo wonsam na wamfa unan ampembo. Yesu si no se watwere bio se nso Awurade wo Nyankopɔn hwɛ. Na obonsam fa ne bio ko bepɔtenten bi so na wɔkyerɛ ne wiase ahenni nyinaa ne emu animonyam na wɔse no se wo bɛkoto asɔre mia anka medie num nyina bɛmawo. Ana Yesu si no se firi hɔ Satan, na watwere se kotosɔre Awurade wo Nyankopɔn na ɔno nko ara na som no. Ɛna obonsam gyaa no hɔ na hwɛ abɔfo ba bɛsom no. Na Yesu tii sɛ wayi Yohane ama no usim kɔ Galilea. Na ofiri Nasaret kɔtena Kapernaum a ɛwɔ mpoano Sebulon ne Naftali ahye so. Na de odiyifo Yesaia kae na ba mu sɛ Sebulon asase ne Naftali asase ɛpokwan so Jordan agya amaman Galilea ɔman a wɔte sum no hunu han kɛseɛ bi na wɔn a wɔte wu asase so ne ne sunsun mo no han bi apia ma wɔn. Efiri saa brɛ no Yesu furase ka asɛm sɛ mo nsakyera mo adwene na ɔsoro ahenni no abɛn. Na Yesu ni nam Galilea po ho no ohunu anuanom baanu Simon a ɔfrɛ no Petro ɛne ne nua Andrea sɛ wogu asɛw apu no mu na ɔyɛ apofofoɔ na ɔse wɔn sɛ mommedi m'akyi na mɛma mo ayɛ nnipa yifoɔ. Na ntam a wogyaa wɔn sɛ ɔno hɔ bedii n'akyi. Na ofiri hɔ kɔɔ n'anim no ohunu anuanom baanu bio Sebedio ba Yakobo ɛne ne nua Yohane so ɔne wɔn agya Sebedio te kodoɔ mu etuatua wɔn asɛw mu na ɔfrɛ wɔn. Na ntam a wogyaa kodoɔ ne wɔn agya hɔ bedii n'akyi. Na Yesu kyini Galilea nyinaa kyerɛkyerɛ wɔn ahyiadan mu na ɔka ahenni no ho asɛmpa no na ɔsa yadeɛ ne ahoɔmmerɛ biara ɔman no mu. Na ne ho asɛm trɛ kɔ Siria nyinaa na ɔde wɔn a wɔyare nyinaa enyarewa ne ɔhaw hodoɔ akuta wɔn wɔn a honhommɔne wɔ wɔn soɔ wɔn a wɔyare wutwerɛ ne wɔn a wɔyare omubuo brɛ no na ɔsa wɔn yadeɛ. Na nkurɔfoɔ kuokuo pii a wofiri Galilea ne Decapolis no mu ne Yerusalem ne Yuda ne Yordan agye di n'akyi.